biara enye mi hu bi me san ko ti bi adada no mu bi srenya me se pari mi o ti se wiei ubehunu Christ na wadwane abetoa na brema me bobi ti bia wono de waba na taban mu ya wo chie ba ewie engage sani wutie biara onyame betumi do aye biribi Mami Deborah Deborah who can Bible Deborah was a prophet and a judge. Sabre man e frɛ say primary status ya ye de bibi enye yi kono mo sɔre bɔ na bɔso sɛ wo bɛko na wɔko yɛ nso tie ne man abusua braso sɛ wo no tumi sɔre na wo change wo shift paradigm bi e wo fie o hwɛ fie bi abrayima emema ema no kwa wade na wo mu kunu mu nyini a na wo mawu wo mu kunu mu nyini a na wo mawu eti fie ho no kunaye wo fie ho o ya baayo a wo se wo maame nua yi ne kunawu me maame ne kunawu me maame nua ba ko ne kunu o ye de fo pa ono na nanka busu yi okuta ono so wuti ho ye de sorry na bo waboso na change na wo bebia da o ma ne ho kwan no onyame fa no so di ni esisa busua wo de ne sisa bibi e wo mo no omo generation no Mami Deborah ya back Sompa spirit of Asmodeus what ti wura busua mu a ono de wo kum emema dane agunafo what yesie busua mu eku emema mo maame no mu kunu wo ho ya bai wa wo nware nti wabu ani aguso wo se sore ye so nyesa osore unua ne so a se sie ina sore na ye adwuma ye wo fie ho na wonyame beje ewie me enko nyame anim ye fa na ye na seda nso ma no enyo nyamka wonyame gwama wo so soro oh enyo nyamka wonyame gwama wo so soro enyo nyamka da hey karamasakaya onyame soro oh enyo nyamka onyame waso enyo nyamka David intinie karanta na minia enyo nyamka onyamie rakavasa tarava santa ya daria enyo nyamka enyo karabasa kaya daria ya da onyamie gwama enyo nyamka
wani monyamu wanyami kasie da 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 enionyamu Moshe Yesu wani monyamu apara Moshe Yesu wani monyamu wahine Elio Karabasaka Eria ini awo Uye mamida Dada nyinentia Dachi Eria ini awo Uye mamida Sompa FM Dachi Wonyame Wafwe Sandes every any hour da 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 oh nyame wafwe wura yeswe yeyi wa yeda oprachuribwe Rantala Sompa Wadi Yaponia Cheye Nawaba Abetna Yebu Yeswe Nayeku Sorry wo Wainie Yako Rakatandara Vakatandas Wade yebo niachaye titinyamye nawaba abetna ayebo yebre ayebo yakoto sariwo wayine yakoto sari yenyamye na yako to sari nine what is samo Yeswe Karabasa Kayandara Titinamia Yako Tosa Yeradia Nayako Tosari Karabasa Kayandaria Yako Tosari Ale Katandas Hallelujah Hallelujah Baba Santala Bayandari Hallelujah Hallelujah and sorry anywhere and it's anywhere and sorry soon you are Miniama wapemumu it is trials to your victory and kunmutie beya wutiata and sorry anywhere and it's soon you are Miniama wapemumu it is trials to your victory and kunmutie beya wapemumu it is trials to your victory
As already you are, it is trials to your victory. It could Wayanyami, I won't send you. Every sinkete, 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 Powa Jimupu, Karantana Minia. Yet ye will be a Achisawo, ye will be a Achisawo, ye Namiano, Wakatachi, ye Namiano. Yenamiani o Yaresisa Re Katanda lava Katandas Yenamiani Wabrempon Yenamiani Yenamiani o Yaresisa Yenamena Tressa Yeni Wopia Ajisawo Wahini Yeni Wopiara Yeni Wopia Ajisawo Efisa Yenamiani Wakatachie, Karama Sataya. Yes, Yeniani Mianu, Obutantim, Yeniamiano, Karaba Santaya Daya. Area Yatia Ro, Yatima Yaja, Yatiwa Yatina. Every star, I sit in Yeni Opophobia, Yetiwa, Kaba Baba, Bushangina Yemua, Senafoni Johnny Jayania, every star, I sit in Yetiwa, Yetiwa, Yankanyina Wanaje, yeah, we sing in our channel. Every side, I sit now, Karamasakaya, Yetiwa, yeah, Bushangina Triachnia, Senafona Yemua, every side, I sit now. Sister me uncle. Now when you me here dream of woman of faith. Ya boy, ya ba. Sompa. Na se edi ye ose enti Mr. Opon subewu. Mr. Opon ensubewu. Na se ka se enti Mr. Opon bewu a ekire se ada se BBS wo Opon ni fie pen. Ti se bia wo maame wo papa wo papa na wo kun di Mr. Opon na bibi koswa esrem mama yehunu. Pacho, good morning. Pacho minso we. Pacho mpa na yebona na dwi no amachino. Mama mpa my body e bae no. Mr. Opon no pacho me so me kun di Mr. Opon. Me kun di Mr. Opon na. No me too. About kwa free mu 2 years ago. Mama no me no pe. Ba kwa free mu 2 years ago. Na kabako. Omenu ina ndi opon. Ti mpacho. Ntina ma menso me pese me confirm. Sompa But on ya ready. I just say edino. Ama me boy no. Menso me kuno ade Mr. Opon. Na omo ye nipa mienu. Oma me wo mo mienu pe. Ba kwa wu be 2 years ago. Na kabako. Aye me kuno. Your friend Sandra, me who say ujina mango ase. Amango na so fefe miensa. I don't know. Se bia wo ye o maame mamo ye miensa. I don't know. Sandra, amango na so miensa fefe. Erade se me kanchiro o se onhu animu ase. Why? Onhu animu ase. Erade ase. Fefe, good morning. Pacho so we. Fefe erade hu. Erade hu pap and Chese pabano gugeti ma hwehwe baako a me hu ti ma me baako no se kwai na me hu se obi afa mpaboa na
ɔde afa hɔ na medi mirika na medi nipa korachi na medi nipa korachi na de me kokɔ pie nya me nipadua ɛso ɛwɔ hɔ nom na bla me hu me nipadua no me hu me namfofo bebre asɛ me hu yenkola brem na mfofo bi asa baabi a metena ye enu omu didi agoro no afe me ye ya na me nkola brem no kɔhwem ɔkɔ na mbisa abaya ba ko na mo Sandra wa so wafa ha wo to atew se oye bibia wo efie wo yachi na me nante ya se me pese me hu me nkola brem me nipadua me ye ya se me nam na se me ye me nkola brem ni sa ni man twa kyerɛ me ani ade ama se ani ma bi enkoyi ase me nim se yesesa okra nante kwa no se fie ne me digitie ni ahopopo esom ewo Yesu Kristo di mu Ewraden kai me sɛ ne ɔno a waka wɔ n'asɛm mu no wɔsɛ sɛ wɔyi kyerɛ no wasɛe no so wɔyi kyerɛ no ayɛ ne yie nti nea wahyehyɛ a ɛwɔ m'anim a wɔde brɛ me no mesom ɛwɔ Yesu Kristo din mu mesom ɛwɔ Yesu Kristo now baby my worry 2.5 years ni efe na Ewraden man ya kwantire ndimdidi ataye chimselate bosuwe mamenloke Nyamia is tapa mwanene 5 days me check bakumba na light to deep red me no am so wow nyame o group yi mo pa Yenina ye die sompa de kruya kwasem ye no so se ne hwan a wonyame ye hintasem e kire yen enam ye so ye bibi manipa enu ti na me ka se uni excuse bi ya se wo ka se wontumi nye agere wa ma ho kwan na se wo ma ho kwan ko ade onyame de wa ye krado na resem se apostle abere nyame ye krado a wo je ne edwane Rahab was a harlot as nyame afana anya dwa Moses wankum ni pan shamnem anwem medra nyame yi no why cause Zacchaeus scam ebie no awche no mane maganeni adie no manye enso eti nyame de wo frɛ 23rd August se Christo ma ya 23rd August techi my community center Ewrade frɛ me wo wiase nada what do benefit to sell pesa wo na wone ma o see apostle see you are would pa ya Sompa 23rd August Techima Community Center onyame be nyame na quotation na wode buy na mu so onyame ne mraso o se so bibi pa bi itime frina zata aba mumra meden iti yetu ensafre wiase nyina na enche kura ye de niam bi egu akwam a ye be mam wate ansa na 23rd August no adu woman of faith egu so odi ye mo me no amfa wo number anka ho a aduma na ye den ma me odi ye mo fa wo number kan eno na ye mrema me bitumi de ma admin no na wo busa wo nsem bi no ansa na odo akọ beginners class onyame gu so ye aduma enne 7 to 8 ayen worship and testimony nights. The woman of faith platform so any have to a worship and testimony nights 7 to 8. Na unyame be unyame. Apostle Bompai mai. Osro ne asase efo nyankopon totrobo nsu nyame a woto nsu gya ba wia. Kwanche dunsa so ya brefo de na so akyeye. Sompa FM. Tumini afasa da ma wo Yesu de mu. Amen. Amen. Apostle ya won wase nyame episode me de fuduma. Nhyada nyame wonwa pi sanse Ewrade free kai ache. Na I say udu ode afe na mere no aso on se de me ka se nkom se de to be platform ne so say that if community center apostle mo so say na ba bi di ho dance what you say entino nyankopon san wa ye na djuma because nkom hye we ba na che sir yeah on sa afe na bere na so but obi wo wa pere nkom hye ho o twa kakra bi afitwam na maya na aye say nyam ye disappointed but eyemre nti o twa ye no se bere no ya nanti acho 2006 enough senfie say 2006 up to 20 years bro that's 19 years what you say
ase ogidi ni na otumfuo nyankopon aye wadom na wo ye adwuma se wo ye bosumi adwuma se wo ye na wotwe adwuma na onfa so a wunyaaye enye wudwetire no onfa so a wunyaaye no wuche wudu wayi ba de ba Yabo! on se Israel busuako no me dumie no na ese adwuma awaye eso mfa so na wuche wudu na me ya bosumi adwuma atua me ka me de no me mfa so beda ase bosumi wonu me dia wogie se bosumi ya 10 million na me nyankopon de 100 cities we check na wo de akoma nyankopon Lewi abusua na enya bi nsase ne afudie ne yade no na nyame yi won se won de wonya asofo na onko na aka no koye adwuma no wonfa esuntusuodu emre wo etina ke de ma asofo a munya adwuma beda ase na tusuodu no me kire mu ba tusuodu no gu ahodo miye no eno na ne a conviction krofo a ene ye pese ye kire mu ye ye won tusuodu mra ye Deuteronomy chapter 22 verse number 25 a waka say se onoba ya wo ye no wafum no wade bia madikan no yesun tutusuodu fa bro nyankopon tumfo ene adwuma bia wo ye no saata wo boss nsa nyina wom fa bra awrade fie na nya sika a kire ne mo se ka se ba bia wo yi ato wo se awrade nyankopon din tran no bia ne ba bia wo de niam no firi ba ne mo twe ene ye sa atwe saade ya ene ye ton na dan ne sika na kekere ho e fa bra ba bia wo yi se awrade din tran and you want to show do a faith what do you amemra so enti enne ya na bi ka se liwi de na twamfisi enye liwi fo that's liwi abusia ko mo ka ho na omu wura free say Bible no kan Hebrew chapter 7 verse number 11-12 se osachira asofudie no osachira asofudie ni mu eno nti na ama ne Ghana ni timi yesofo yanke yenka ho enye liwi fo Old Testament yeah na ni ade na jankukuni we new emro no man no de se we no efri New Old Testament asem ayi liwi ni inside asem any Old Testament bi ho eno no ye de ye adwuma de ade na emro no man nkrofo cha na so le dem no more charismatic mu solitude eno nti na o kan say abro no man ne nyantin mo jantumi anye yenkwa nti ye Yesu Christ ni moja apart from Christ moja no there is no blood there is no blood there na se no de anya dwuma de ade na tutuso dudu de ande da medase ehia nti no sare ba apamfufurum okay what you say wabesem kana what you say enti se osisa so for sem no nam liwifo nko aso de a ene nka na Yesu Kristo ba ya dan okay nti osachira asofudie no ene mmara no Jeremiah 31 was in a chimney Israel be pam fofra enti second de no enu nti de ne se basa ni okotokoli na wiza ni o santini obunu ni o man ho kwan se Christ de ne second ultimate soft money yi ebre bia twamti na kente sa adum ni ntina tumadam ate yes enti so obi gina wo se liwi fo ni ade a enso liwi adwuma na no mo ye ne nyame na nso ye de omunya adwuma medase enti enne na sofo bi ye adwuma ni esamo sanji tutuodu ne sai onyene ye tamu enya asofo nyina na ye adwuma ba bi ye adwuma wonim medase enti betirem because me drop bia ba ho a hu na akondonsa sofo suntumi nya sa adwuma abade si dai kototo bia ba ho what ya say draw ba to no adra hwene agu na sinem na nsansi so obi ho asofo amam ko do enti me yadvert ama satan enti me jae efiri wono nyame amama anya adwuma bia bi ni ho adanse yenko a etu de wo kwanse what ya say enti me degree o me die yo academy me di Christ ho adanse yenko a enti nyame nko ya wasofo bi wo so adwuma sa na tie Apostle Paul papa we Aquila ne ne yere Priscilla no mo kent medase enu na ekire se obia ne ne calling yanyankopon frɛ no onye ne yan challenge nyame o yan challenge nyame on say ye obi wo hɔ a adwuma bi obesom obi ye professional doctor pa no ye ade o nyame me ne jai ni nyina enu de onye ne nyame adwuma na bi mo so ye enu so ka ho enti wo a wo ye kan ho a wo ye lecture wo kyerɛ ade wo gisika ne ade de ɛho hia so charge ntutuo dudu sao sa wo ye adwuma o ebi no mati ase de otumi je no won so acha ma nyanka de bi koye ye obi anam de ama no otumi nante kuru no akɔ oh yes
tie sompa ene se sompa nkomo no so omo bi ba na ho kire ya mema ye de bebre wa se tight ne banko ade a watua sa ese ye kire mko on se tight no okay yam se bia baby sentiment ko won ene wo ntuso dudu ye gidie eno ne de gidie ne de na me bi gitum enye wo hye gidie de ne nye wo hye but ene ebinma kwai too much ene say apostle bedas gidie de ne se Genesis chapter 14 verse number 18 down. Abraham free Mizrim bae. On say okotos of Penny Melchizedek. Yeah. Na Melchizedek man bobisa e man paano. When the communion start here. Onam Yesu Kristo onam ne moja o de man. O wie ye no. E na Abraham yi di okonya no Mizrim ni nyina so ntutuso dudu. O de man no. Enye Metusala ene Melchizedek na request here. Oh, say it here. Melchizedek request we ma Yesu. Esra no. Ena ho. Ena Jacob eba betu kwan. According to Genesis chapter 20 verse number 20 to 28. Wo betu kwan no ono an gidie no se no. Sasafo Awurade de manim de me kwa kwantue mu. Eba. Na me kɔ na me ba. No man bibi di man bibi hye. Na me timbe du me kɔtɔ Abraham kukum. Sa. Na ye ka se, di Abraham ye de ese ye de ye nyo. Ni nyuma de ye nyo. Na mo ye ni di de ye bɔte ye Abraham asefo. What you are saying to show to gidie ne de. Ɛda so a ɛyɛ adwuma. Okay. Na fa ni apostle adenti de bi mu solitary because ye nyina ye body of Christ. Na se Bible ba ku ya na di use a edenti de bi mu epese o mo sachire mo apese asemfa so kura ni so se wo betua tithes. I mean ena encheche ni so ama ya beti ase tithe no tua wo bedi yi. Enti se nipa ni tua na ohunu bibia ohun fa so a wo so a omo so omo tua no so mo ni di ya. Edenti de bi mu nyini apostle but I say, oh, say a church doctrine said Dawson. Barbara near Bacope, but church doctrine in your Baco. And no nachim, a munachim to a boy and so Juma when he passes a crown, a crown yan. Call yourself so ye believe, call yourself so ye believer, would dick Christ ye chiddy dear, no jip Abraham and chida tomb, or who can shoot your tight. Oh, sir, can I not tight to Yano? Na Pharisee for no, only say a yard